donation to be donated, please, you can do it before you go. And somebody be poor. Ubetuma ba bo ebia na wo ye fufuo bi odwumade fufuo bi Israel Daruma. Ubetuma ba epre ho oba ebema receipt kaba na ya dawase enti de wo hodo no Awurade hira ye nyina mra ye de papa ebeko ebusie no ye kwa donc pepe shanon so donc boni time ne wa ha ene de Awurade oni adi ye ewie bon Awurade ni adi ye bon se me Awurade ma ye ene oni adi ye papa God has been so merciful. God has been so gracious and compassionate to us. And the radiasi. Enti dia ho no. Ye nyina kakra. Ayira, nyame tade odi pa konfa no odi aba. E mama me no nsa aka no handkerchief ani sika e ba no pepepe. Yesu ayade. Yere ma se wa obeye bibi pasa no ye bebo din na yada wase. Yere wase. Na naruje. Say yeah announcement we can say enipa ni refi no dia to baby onkai sir enti no baby e dani na yi enti na yi na odi aba eye ne kwanso ano aha demom enipa say you so reckless and careless me pamucho enye say wo ne ma odi to baby basa enipa odi ba yi honkokru ti di mu wo nyamsuro no odi ba yi enti sanko de beko enti no nyese obi bia na de ato baby basa obi wo ho a ofa onfa ma ye hia hey obi wo ho a adwen ode bae no somebody is here with an ulterior motive just to make a capital out of the situation, so you should be very careful. Enti sa ebia ode areho ni su ye mpesa enti ye nema according not according from bon sema Jesus mami. Esieno wa heya utwa aka akwa enu mu a enti I believe say ye mododro no a betumi akọ but mo me ye mon kire so at least kakra ye nyina ye beko kakra ye nyina ye beko kakra abusia ye papa ni onuanom na asofo no kakra ye nyina ye beko abusia pani na na tawia ye hia sima ba akọ na na tawia wadaruma sima ba akọ na letevia simama ako ye hiawo bra ambulance na ho JWC all the branches. Oka Abuloso family no one. Just say we are the from open maxim. We are the door now open maxim one. Madawroma also solid. Let us say Oka Abuloso family no one. They say the mom paye kakra. Ansana me papa eja bonsu ofri me nkyɛn ɛkɔ ɛni kwanse ntale kasa nanso deɛ medi m'ani ehu ɛne deɛ mede ma so atete nti ɛna mpɛ sɛ mebɔ saa mpaeɛ. Starting me na miduma ache
ɔsɔfo panyin a ɔtetee me a wɔka nkwagye asɛm a yɛfrɛ no salvation a wɔka sɛ memfa Jesus Christ sɛ me kra ɛne magye nkwa na daakye de mewu a menya baabi papa akɔ a yɛfrɛ no heaven na memmɔ abrabɔ kronkron sɛ bɛyɛ a daakye me kra ebenya baabi papa akɔ na mpusuwo mpo a mefa me na agyenkɔpa Yesu Kristo opie n'animuonyam a sɛ bɛyɛ a menyɛ wɔ yeraba saa ɔsɔfo panyin no ɔka kyerɛ me wieɛ no obisaa me sɛ maa accept Jesus Christ and I'm saying aye and that time na me wɔ 18 years mfie du ɛwɔtwe ne bosom nnan pɛpɛɛpɛ 4 months ɛna ɔkɔbɔɔ m'asu ɛwɔ Kumasi na ebi ɛfɛ ne Santaase ɛnu akyi obusa abɛtusua n'ase kakra ekyerɛ no na ɔsɔfo panyin ka sɛ mɛmɛtena ne nkyɛn na wɔn sɛ na me dwuma frɛ ɛda me so papa yi a meka n'asɛm yi wɔn de gyina me nkyɛn a yɛfɛ no Reverend Bismarck Owusu Ansa yɛnsa mo yɛn nsɛm pɛsɛ na me papa no paa beebi na meka kyerɛ papa yi sɛ wɔakyerɛ me sika wɔakyerɛ me cars wɔakyerɛ me fie wɔakyerɛ me hwee na ɔkyerɛ me ane heaven meka kyerɛ sɛ heaven na ɔde akyerɛ me no mewerɛ ɛmfiri ne da agye owuo ɛna ɛbɛtete me ne ne dom bisɛ Matthew chapter 6 no kagye pere sɛ hwehwɛ ɔsoro ahennie ɛne pere ne kane ansa na deɛ aka no ɔde aka no na ɛberɛ a mepere ne nkyɛn a ɔstate sɛ ɔkyerɛ me nyamedwuma mu no ɛna ɔde me John prayer tower sɛ mɛnstate mempaebɔ no mfiri hɔ ɛno akyiri no bɛyɛ sɛ mfie mmienu 2 years ɔhwɛ me mmɔden ma wɔ sɛ baabi awurade sɛ ɔde bɛyɛ adwumantie no tower no mendaa no as a leader na ɔhwɛ me mmɔden mmɔ meda tower no nso mfie mmienu 2 years ɛno akyiri no ɔka kyerɛ me sɛ deɛ ɔhu no wɔ n'ani so no mekuta asɔre kakrakaa nti awurade sɛ mewɔ ne nkyɛn a ɔbɛha me nti wɔhyira me sɛ menkɔte m'asɔre na ogyaa me kwan na mekɔhyɛ Atwea Mountains abosome mmiɛnsa ɛkɔtwa awurade ani mebaeɛ ɛna mehwehwɛ Bible school bi a ɛbɛboa me na menya Bible school ɛfɛ no Divine Bible College ɛno ne Archbishop Kofi Asiedu Bible school ɛyɛ sɔfo panyin a ɔbɛyɛ awufoɔ som a ɛsisi a no mekɔ ne teteɛ for Bible school for 1 year ɔkyerɛ madeɛ nneɛma bebree mentumi nka ho asɛm wɔ ha ɔfaa me sɛ ne nnua bɛɛma ɔfaa me sɛ n'abusua ne dɔfo biribiara meyɛ biara no ɛto me nsa frɛ no a ɔba ɔne me sɔfo panyin a ɔtetɛɛ me yɛnti a magye kasɛmu a mekasa yi ɛnsɛ bebree na ato no wɔ nyamedwuma mu me maame wɔwɔ me ankasa no wɔwu dadaada me maame wuyɛ pɛ na mehyira nanso sɛ mekɔ amanneɛ bi na mesua memmɔ mpaeɛ a mehu ne maame saman ɔka kyerɛ me sɛ wo papa Jesus Christ no a wɔfa ne sɛ wo kra no wagyekwa no ɔkaa ho nanso wo maame mawu deɛ nanso me nso me saman ɛta wɔkyi deɛ nti a mebɔ mpaeɛ no sɛ ɛgya bɔ nsu ne nipadua na ɛkɔ asama no mene sɛ ne sunsum ɔɔtie me sɛde Aunty Teresa abala dapaa sunsum taa m'akyi no ɛsrɛ gya bɔ nsu ɛberɛ a wɔɔtie me sɛ ɔno so fa ne sunsum ɛntaa m'akyi adwuma no adwen ɛberɛ a papa yi ti ase asɛm to me a ɔsum ɔdidi papa panyini ɛtumi kɔ 2-3 days ma ɔdidi ɔsɛ kwadwo mɛda didi wo papa mete ho asɛm na mensuro
Yenti a mi issue bebrebe no. Asem to me papa na mecheche mewe. Nyame adwuma no so Yesu mai ni nyae. Ifo ni mo na mi issue say Timechi na bi asem to me a. Why na mecheche mewe. Why Temesere ja mo issue. Say ne ba kwajo obi Eja ni se wo hweme Ebi awo ka kire me se kwajo na me no ba wi ase na so papa any Jesus Christ oka Eja so ya samapa ta obeji Eja so ya samapa ta obeji Eja wo ya samapa ta obeji Dona me kono ene ne nko. Dona me sene no ene ne sene. Eja taobechi. Eja taobechi. Eja taobechi. Eja taobechi. Taobechi. Ne dwuma pa Jesus Christ asoma me se menye no. Me so metimi aye. Na apostle family for asori Any item of this form in our story, is shared by the person of the Mawa. Bianca Calabia. And with the major, in a coupon opa, and you will conclude. Amen. Reverend Mrs. Florence Obinim, the patron said, Otemenia, over the Kaya Hoa Hawaii. Yeko Emusi Yeho, and Tiawa Assisia, Wadaroma. Yada, Tayane, and Alcadon Funina, Assi Sabri, a day, and Ati, and Shira, and our Sre, and Shira, if you need for punching. Eja bosu bema oketwa owo abrane adodo nyina eja na okono sabre de ebusia ebreno enya yebre Bishop Daniel Obinim ne papa na ekono adodo nyina eja asembe na okatire kwajo a etwato se yampa sampani yampa ni nuane yampa na ti sampani a ayamra no chemrebo no nyanya ntoto ni sa yede edi ma agofo na mutwa so atiri yefesi yakaro yerbe soso yedasi The nation won.
The next one. All time perfect.
Hey, shovel, fire, shovel. Shovel, right? Go back! Everybody, go back! Baby, I'm gonna cheat. So we should know smash your poetry. Go back, eh? Let me catch you. I'm going to go at you. I don't want to thank you. I'm going to look at come here. Go back, everybody. Everybody, go back. No, the form that you put in. It is a time of swag, I'm a funny spirit. Wow, tonight we have a sort of form and I'm free by the form and I'm so that you can't not tell me the free by it. Tell me now. For this is the end. Ready up for your boy. We are the man until we the last one. The last prayer. And you and as a baby, we are here. We are man, the man, I'm
Bien de nous dire et bien c'est moi. Maman de paille, non, mon père, non, les têtes qui gravent. Amen. Eja kai afi Sunday na me di me birthday echina ena 29 enu nti na me di uwe musuye ehye me birthday bra wuwu ye busumi nsia nie ena onyankopɔ to ne nsa frɛ abusumi nsia nie abusuafo ni nyina to ma me se me na me nhye date ne be wa yi na me kai se wo ka se mi kire me e wo me birthday enti me nso me de woda no ehye me birthday eja abra me di me birthday 29th August last year na wo me dem wo ka chem se kwadwo unu se papa me nso ye fa me kwadwo me srew di obi nim no obi nim a obi kire adi a me srew ne se o papa mi bu a die di kan sie me nemom bebe bi papa fa me hye mi nua kire maten ka akire no ya me ni fi ma me baako papa baako ya ka akire no jeje no fa me hye ne nchen bra wo ka kire me kodu nkran mamu friend Anatawia, friend Yawanki, friend Sister Jewa, friend Bushuafo ni bi catch on say, Papa can send me na send me motu. E person me who baby see a judge. Ye jabo nsu. Omo ka akire, do ni free mama ba ko papa ko. Na Yawanki, e ba hwehwe mama. E jabo nsu. Ti wo se menya no, wo nua judge e na wo hoyi. Ono na yesie na yakwa ne so chense no wo hye na wo se menya ma no ye de wo be hye ne nchen wo na ye panyini on na ye ka akire yeso wadi kan ye wo se menya ne maye ma di wo hye ne su o de temensu di wo hye su ma no ma sama pa no enta machi enta me ne me yire chi ne me ne ma so ne ma chi e wo Jesus Christ se tuma na den ejuma na den Yesu amen
Ready now, when I'm so many, another day, James, every assassin so about yes, said an animal. No medical one channel. If you are not Academy, Danny, and the masters. Castle, not here, Uncle not here. So, Uncle Sudi. If I want to be an consuming, no crown of so I can't pay. So, yes, you have to go. Commit your soul, your body, onto the hospital. Amen. God, you are bringing the relations. Amen. Say, yeah, emu and I'm going to see the trouble. Amen. Yakan Yasha Ranessa, only Kunimai. After your own shop, no one is here. Oh, yes, Yacha themselves. Yana and Sanka ready, yes, Yonya Kokondo, Kokro Yokufa, only a justice and consider. Amen. Amen. Thank you, one. Sorry, dear. Hello. Hey,